Abusuafo breche abo amaye daya yanti asem de asem kese pa na si enedua we na girls eye mami akosua chewa ye nya friend girls na say girls SP awo oyerepa afutua no de chese eba brofo mami odemufua chese eba ahosese nso mami abrabo gapa no yakoda yanti asem de nonsia abo amachese premu atuadofo yekonya ne mami enyane yepeja ne sa mami sa yetirititi ense wato nananum awonsie duano no enkokọ matan anase akokọ batan ewu eja ne man nketinketi wa akwakọ ya rewosem ama abusuafo nyina esi apenie na eye girls sebio ni wuo no yerewem ni abusuafo anase ne man bi akwakodi enkoma abefo yenkonkotie enkomo ni nsem ni arewosem aye ne mei eri etudwa bepacho bebo odi amaye bepacho mi didi amicha pacho na nso efrem kuya sabia ama udai ene guess bepacho ye me mame mi to ne maso mensa wow ena nso ye ne dai me ne ka chire oh monka fra na monhye dan obebe bisa se ye mame na ne din pa de sen di padi akoso ya chirewa eno na dodo na di nim ne woni kurom beta ha de adwuma no na ye de girls na ma no amaka sese wa ye obi ya friend girls edi han kasa de akoso ya chirewa na ni din odi mfie sen ansa no frame me mama ne di fie 65 years na de ko ne madodo ye sen ye 5 ye mami no me mama ensa oh yemfa ye mame eja ono na wo nso ne nyinem uhu bi na wote sen no enipa ba ehefa na wotena ye e mame de ba bia wotena ye pa ye wo no ho anso na ofri eye manso atwede eye amansie ho na watena ba bi bebre di e bete ho pa na memfa nse watena ache adi anyini ansa na oba benya adwuma ye nyina ye manso atwede ankasa na wote na me mame ye nipa bia nani so ye hyede beto di agro nso obi nso ane ho ye ni kasa de oti wo TV so amu hono sa na oti wo fie ono obi adi agro wa bontene wo fiti na wo ba se de ono oba ye no kra fekeke ono be di agro kama kulo panyin wo ne obi a waji obi a nso obeba na wo bebre egu fie obetuku ya beba na efie ayema enso bi okra na wonnim no ba bia se de oti wo TV so no sa na ma metie e wo fie nso Busafo ye mama ni oji awowo ampa na beka ya de my girls anase ye mama akosu achewa ebepie eye oyerepa ni nyina ne sep odina sembi ebedan eye antina oyerepaafutuofo ena omokedu mam ye konkuti nsamse bia orafia ye konkuti na kosem bia odibedan eye antina oyerepaafutuofo a no mu edwendwo anase omobobo hu ne de emra na sa wo hwe na se komdo na bedi dia na de kura me ne age eno ena kura boni no ode aduane na maame na kasa maame jaja na kwa mu ano enti me de mi ko na oba di machi oba be ya se ye hu oba kro aye ko boni ba no wa sa me ya fra me kire wa ya se hoho ana krobofo na yonkofo ni bia krobofo ni di fufuo no maame no me ne wo mu kasa sa no se wo se ma hwensu agu fufuo no mo no me se da bia ma horo ho asi ho no eno na chirewa ne tie ne wo ba animu se me pese me hunu se oni omubo fipam ana se o yo hoho ana o yo yonko onye hoho na ne yonko pa ne wo no mo okay ono no chi customer bra wo mo enti opie ba ye no na wase ma hwensu aguadi anu se chese ayi kwawinse ne de okai ne wote ne wo ba animu e do opie ba ye wase ade ti na hwensu aguadi anu na so de ne de mi hwensu aguma ye de ma mi kura no enye ketwa na de nti na wo mu de mi ko hwensu agumu awura de wo kan wa nti ne mpacho na so obedi a de kura me no da je na me de me nko ana wo krobofo no ote ex o ma mi e wo da ko emua na ko no wadi machi wo hwensu aguadi anu anu aye beifo be te se wo ana me so me ye beifo de amesawo de obeka bia amese no enti wo di machi me nwini bibia hyem na komasom aduane na ahwie agufom na wasare ba oni ade bomu ye de bomu kese pa manfo twe ho ahia oba besiri wo a wonya sisi ye wo se me yo wo no yam ba wo na gina so dabi awo twen
abesri wasi say yes woni wo yafru mu bate agina ekon no abusuafo upon the mamene kai awo repafuto nyina ne de fi sei bia eye agrobi anase enhedanye anibra bi saa na yerewe mabusa ne mane so ama ne mane so age atum akasa afa rizina ne mame ye de ekora na sentukwa na oni eye ababa wakono eye de ekon entie kokotie mu nsem kakra nso ye de emra emu ya na edi so o ma me call prison na wo mfie sen o ma me call prison me fan say na me wo 29 years ka chwe na nso wo sen Man insurance say bia na mo mfie say na say but na manyini nti wo hu bi na wo ne nchen na asem ni siye yeah na me won nchen at that time na me go school nti afena na maba na keka call Christmas fanse na akwama de bedi Christmas ana me beto so say ti ntokwa no mo kuni nyina ne be pie me so ofie me ne me enu nkwa ne ofie oh se ye pobi am na pata me na me pata ne nzo no ohwe me amete he ya ene kura na aye bimpodi ti at that time no imagine onyankopon na ekon sa akon ne man as at that time wa ngu a onyankopon na ekon sa akon ne man because na mani hu asenka ye kumi maame a ye kunu omanim a mintimi nya hohwe but ni nyina mu no asie wie na edididi ma ode be pure pa no mo ye adwuma kakra ene ya demo mami ekopie prison na bra ejaje no so onkodem 6 months or 6 months pe ejanya me ya de obi timi kodem 20 something years but 6 months na ye mo je ne sen ye ni amaye mame because said you what be ye o mame ena asem no so akoto na bla na ni na no so wonim se be ba be wie ne ba bi sa na yenso se ebe ne be ko ba bi eti sa beti ede mame ko ye no ye nya ye mame echiridi ba bi ana ye nyina ye wo akontum bi ye ba fie egbo mu ko hwe ye mame abeni abribia na se ukodu ho na aye me mame ra ho na yenso ye ko ye ne nso ye ra ho nti na o mu mpese ye beba ho so because as ohu ya na osu yenso ye hu na yenso yesu ntina achi se ye ko ho na o mu mpese o mba me akohwe mame beti na o mu ma good advice bi ebetim bi acheche ye na saa na edidi mo ekodu se okodu antena wa yeyi na okodu antena ho no ma ba be wi sa blese ka chira bra yeyi wo maame no uhu no netesen me hunu ndie manager na me resan so hoye efi se accident na onipa sebi na adwen mu fen ono ho ya de ama wa onwene ho ode na kuma nyina na ye tetore bia na metunu fu se papa ya de ye na emom no ba bi wo ho a aya atobo nanso no obi nim se obi ye wo no na wo ba na bia ne nkra bia ono nso de ba nti obeka kan enye ye ende na de na areho because na ne ma bia asesa won ho so nipa de sebi o wa ha ya utimi kasa freely utimi ye bibia ma ho to no ebia ho no because of emra bi ni ade bi nti no ne ma bi wo ho a ye ma okwan nti se koba se oba na sebi o ye ne a yetimi ye bibia freely no ye de ye ho no difference bem ti ne kasa mu sesan ne ne ma bia wa te bia o kasa ase o kasa ntentem ase o penentem on se ho no bia tam da wo so ti o kasa ntentem ti ni nyina na ya me pa because say bia of a trauma mu yes because sa living no na on deserve no on deserve na nso no ni nyina mu no na nya ba wie na mo so se nyankopon so ne sheda ede ne kopie wo se de bia obetimi abepia oye pass se bia nim guess sa asem no nenam so a eyi mo maame pie ye no kosem se de wo kan de bet obi nim nyankopon hyehye obi nkla bia o klaba ye no bia obefa ya omu na echire no wadide nti bia na nyankopon hyehye ya ono nso one ne hyehye ya ansa na oba ati asefo asase bia so wamfa sa wo ya wo ne sa wo haw ni mu a ye de ye tenchen na ye ya ye di ya wo ye kra mu nanso ebi nso asa amfa ho nso a ka ba bia sisi ye na obi anim no ne bia nka obi ehunu se de ehunu sisi ti ebetimi ya nyankopon hyehye papa nko anenim
A free say or pay by and not my sitting mo at the same, and no jam or coin a scrum, no more sitting to say. I said, no more day. Now, quiet to say, Obia, uni my many papa, the work now will be in chain. And I will be as will be a person or boy will be. Looking at that situation, I quite bit is like Obia on your back near the Nabra or no, Nanny Kung to say be a Sebi Obia. Why won't the bar or Henema? Let's do Abusuafo nina kokosi ye awie nam amode maamene ekokotu mu no na so koda prison ebaye eye nini ye bia no inkantita na so first no ye no esisa kakra ene neme bi so na chese oye ne na hoodi ni nyina so edey eti kakra eno mo ne ebusa ye ne mma no se o maame free prison ebaye no na sen na no omuhunu ampanso ne mane so ebua sa Siana si be wu ansa no beba no ni Nyankopon temasem because na nya easy. Sister, now so wa kwantu mu abra asem ni se no se ye tweska bi ma no no so ho asem etesen no se wono ankasa na empese mu betua adan eba ne sen ye wo yawo ene me fan se wo hie bi na ode kan sa akasa no because se na wo hwe se obi sisi me metimi fie na obi aba se obekume empo ye hwe ga na mlemu a yes obi bo okwa na se obetimi abo ni bi ansa na odo bako bebe odo bako ode akọ metimi ntan me fie se obi ntwese kan metwitwa me wo me fie na se metumi a yire me ho na magye se kan na obekume otimi anka obekume ntimi magye ne de na be se me ye se me zo me ye ne bie nti se wo hwe se de ade ne se bi tie na wo se wo plani pa na se bibi se etisa but se ye mlemu nso na odi kan ko ne fie nti ene na sa ne so ye nka bi ma me de a me ma obi entua bet wo nya de wo mbeye to wo de yawo ene abufu no de kan sa se o ma ye ntweske bia ye njai na ye fa na nko ba bia e pese de ne kubia ne se ye Nyankopon pemu dia obesan aba ongu One say prisoner ye maame kopie no oba na hoode na pamudin so ate na me nua ndi kan na wasesa de because say isi ye wa abontini eso se de ya bla bona ye bonetie se de isi bi feel we ni pedua mu no wo hye ba bia wo hye no on feel it se de ye feel comfortable ono no ye hye ne so enema bi wo ho a ontumi nye ebi kula ni pedu tembia se wo body ni nya awia kakla ba bia wo no bia wo nya awia no ena se obenya nso kro obenya ne se ye ase wo school ni ye punish wo ya mu na obefa sa se de beba wie be bia do se nyame ehu mo be bia do be adwumaden bi na bia be mo gye na wie ma bet ye sisi ya kwaye ba na se wie na no hye betimi aka se wie na no hye ntie nkwa hye dem kakla onya se de ye benya no de pe ne ebedi bet ono so nya ne se de ono so pe ne obedi ntie ma nsesan kakla de sesan kasa de ba na bla bom na e nka Nyankopon se wa na ma nche nti no anse ne masa na ne ho odin na onya melemremre sa ye hwe obepi Oyerepa afutuo a afi de guess ba ye guess na afi de mu hu maame na tese mu hu se manfo boni din a na tese ye ya oni na erefi wow because na ye nsusu se ebetumi akwa wie sa sanse nipa fa ya mu bebele mu a edu itam se Nyankopon yi wupia sanse wo se sa amane ne wo hawo ne do so ya wo de ekosie na ni wanyi na ehu sese obi ehu ne se tama obeyi wapie no atamfo nyina be kofa mamenti ye hu sa de no na eye de ye ni je pa yi se etise ekula mpo na nyame amana nka de mo amabla bo no so ansei beto amana be ye enipa fofolo we nipa mu ne abusua mu nyina keche abra wo maame be gidin afi do bi ebo ne din guess na etise manage ye pa na nso me san dwen kwa kire se so wagidin kofu ni mu no nanso still na mbisa se na tamfo no omo jai se omo tan na se no ombe kosoa ye de sensa me na meta adwen sa asam no because de esi wo mani mu no na enya de a eye normal ewiasim ni pe nyina e ba no so ono nkwan e ba akọ so wu ya nko wu mani mu ho no enti na me san bisa se Onyankopon yi na pio wiasim ni panyina hu no nanso no enti omo na omo tan no wo mo san akokan bom bebre asan ba na se omo jai efise wiasim ni panyina hu no me de sa kasa na de bia na e ba madwim na medwendwen hu e de besi ne enti de akoso no odo ya me ya but enya me wanwa
Mene natinache yipa. Yenshe, guess, by the saying, Nansani is seeing who know your panos or yare. Or yare these saying, and sana, will be free. Mamma, yare energy. If I said telemantically, no, because me baha, me share me mamma Christmas in him, be 25th December, and I'm over mamma. A woman, men no wa copy January moon, be 5th January, and I'm over mamma, baby, Anya. Bibi ankyerɛ sɛ me maame yare. Na bi te sɛ surprise me kakla sɛ me te sɛ me maame bibia na ade na ɛyɛ no kula nso no. Enka yenimu wiase asɛm ne nso nkenya owuo. Ade etimi hu no obi kon, otimi nya nkwa. Etimi kɔpapa e obi akoma ho yi nema, otumi nya nkwa bet ade etimi bɔ me maame nsɛm. Na etimi ekɔ me maame. Catchere, una na ne tie. E ba ne sen. The boy and said that way was I know singing some anything. What they a knife, I could two. One said, Opesa tuna a milk swa. Sometimes now the one say, and be no end to even us. Then I said, yeah, when some the boy I said, yeah, me. And the sir, you know, one say, I dear no Martina, mostly no be a tire. And my fat my dream question said, Bibi betty me a hand. Tino, sir. Where they say no my way a back so don't sabos and be a mount send me away. And next time I a tabos. And I'm a car, sir. 3 days time. What's it be a seen some? Or didn't set it in, sir. Tea, I feel there. Just say, I dear we no, sir, situation when I would look as I would, you know. I said, then son, I feel the Huna, who never me for so. Huna and Sana Hono. Oh, a Huna fan and said she didn't say a cramanca, Nensa Senina. Oh, and Timmy and I catch and say no, Sadie way no, and yeah, no, ma. yeah. It doesn't matter, see a co hospital, yes, but this thing is not normal. See, me catch on sends and be one and penny for no come because they be away crack. And now, but me catch and said this is not normal. Obi ntimi mfa knife into milk so na man and some enti o se afre bi kaka kaka ya no na me de minima the crop but say kaka o na ya den no this is not normal ti afide hu an say ehunu no na no apaye na epaye no semenya na yi bi ebi wa na nsa no paye wie no ensuo etne mu papa and yes, and so what's name pa Emma the dona film by picture ni bini. The dona pie film by ti oko drugstore baby on say baby on I say hospital I say baby sir. Because I already who no say ti omubo ni nsuo. Say bia ne hu nsuo na afiri no how say I say nani subiri no and all that nti e bo ni nsuo. Emma fe otimi di kama otimi bibia kama tini de adro chichire so ne ade ba later on no me hwe na ase ne so tibia se am si no we else e call hospital na e ko hwe de omo nso ka timi invite me uncle ba ko na obai na de ni ko ji na e ko duru ho no en sana eye ne ya no mpo hu asem mpo de omo jaika Oh, I feel the mami nya diabetes wenya pressure. Within 3 weeks so. wow. Within 3 weeks. Ebe come say the following week ebe come for 3 weeks no. Ni Wednesday. Mache anopa be 6:30. And I'm sending course interest say bia main change doctors na me hwe bia na me didn't draw the oxygen in the so. After the omo veins so munya bi. Wow. Doctor be friend me say meeting am so ontwa so. Say wawu, ewu na wawu. Na wo beka. Wankasa hu se wawu. Oh, me nete. Nti changes bi baba no hu bia no me hu say no, this is not real. We enya normal. From say ne bibia bonensa because of knife or the two way
after the bimo say na on sa no ye connected to heart nti den dem de ni na mo keka na metie but na me hu say ade na asi no ye normal me na me ka kire no say we no de e ma ne mfa ne normal sa na we e wi asem nipa bebebe de knife to milk we asase we so no now all of a sudden it happen within 3 weeks because January I mean you can now on yare bia ha no enti yare na say dey 3 weeks within 3 weeks per no within 3 weeks per e dro kro mo de man no kra na 17 ya kam ko say bi be kire mu enu bebre afi kra de me de man na yare no kwa na ekosoro ya kwaji no ni ba within be 5 days I san call review after the endroi ya de mana ya no kwa na kosa na msino na me change doctors na menhwe because mentiase na ye change no ye course interest after the mo be ye no ho adwuma ya hokra na ya ne ye west ye kase kra after na mentiase within be 5 minutes yes mami o ti abra obeka cho so mami e no na etese oh me ne kasa bia na asema okacha me se mpo ni se yare ni kuna e ma me mfa ni se ya eye bibia ma fi se enipa dodo awu no onyo no nkwan ne be first person obewu ensem bia na oka no na chem se e bia it doesn't matter edura me de ma na bi kura na ne ho enya ne den me de na me ne kasa me di nkomo okasa na misu ba me ma ne hu se misu na me hye ni nkran se edura na me de ma no ho beto enti no menke kan sem bisa ade mama wo hu se ba bia waduru no ese wono aka se epaaba wo hu se ba bia duru no opaaba because also sometimes no say process ne be doso a enduro no e de ma no hu se de we ama emfa enura na ono aka sa na do for kra wa outside no ebi de bi duro ba ebi de we ba we kire we de obia ba chensu bia nso me de baye no because me pesa no hoto no plus doctors DNA ade ne e for scan yenkotwa scan ne heart ne de ensem bebrebe nti ono no edru baby na wo hye ne nkura sa ne ho beto na ase na be mabu se o hwe se dia aye na anya de obenya nkwa abusuafo anya de obenya nkwa ampa na eba sansem we nyesiye emaye ewrabe yo no akasa eto mami wo di fio na anka okwa bunu ni nyachi na ni nyanu o ma wu se mami no ebi edibim na abayo ni difo na wo se anka bayo no mom na kokko sumu no ni nyemu konko si ya na se ni na ewie na antina eji eye mami girls ewo oyerepaafutuo efie ho no ekoba mi kakra bi na say girls on shida emedwa ye mami akosi achirewa obu ho na mika girls on shida ehu ni pakwa na ase bibisa mimbo ni dia kasa ye mami akosi achirewa emi kakra bi na so on shida mba studio anase on ba efie ho bio na de nim se bia bibi ayede esi enso ache no eye mami esa ba ho na tse ni ho odin pa ebe kasae na ne kasa ni nyina mu no ai se ahoɔden kakra ye de ɛwɔ hɔ ɛne nso nkonko tenfiri ɔno akasa ɛnum ɛni gia ɔde ɛbaaye enye se adwuma no magyae minyai da mo ho donti mama don't fit wu ana mo sie me next week you be fit this week I know fit. This week you know fit. Still no fit. Okay. Mami tiwa minya ya juma wate etiefo nyina. Medam asese mu busa me. George na wa guess way. Nyame nhira wo bibia. Me do bibia se obusa me. Meti ase mi wi adwuma ne minyae. George Adaroma me bone setete na I know fit. I know fit. Take easy, munya abutre mami. Nyame be ya wai. Yete hopa. Nyame hira obibia. Omo obibia nkwa tentene mami na yebehia. Abusua. Guess nima. Sister Panyin, oba Panyin. Abra be na oti se wo mami efrim na woti ye no so net say.
say na Wednesday. Because na me ne kasa wo phone. Nti me ne kasa o ka che me say memma na me po me ho ye. Me ne kasa bia memma me ho atomi me ko hospital ba. Emma wo de hwe nkola no me so me fan say 2.5 years me kuna wu. Sai me fan say 2.5 years bi. Nti wo ya wo say o emma o de me ho ye okay no ne me di nkomo me ko hospital ba me so okay. Me ba na ma frɛ o. See you. Na Wednesday no me imagine say Wednesday ni die. Baby am will be amenda. Me ba be hwe me ma. 3p. Ebusiafo mama no faith ampa. Eye ni nyina mu ne die ebusiafo ye watwenye mu say ye mami akosu akyewa girls and I say girls SP and obesamba back esan say time workers mama no faith na say ne ka say ni nyamu nyina akye say onyankoye onya ede ewuye enso fofie anto ata ye kodai anti asem de eye enkokoma anase enkokoma tan ewu eja ne marketing kete wo ma mu so bill ene say na ewa twenye ma de kosi ya na se de ti ye ne say ya maami akosi achewa girls SP wato na nanom wonsie do odaya wansori ebio na ye ne mana de inkaibo bi anase inkato bi ede mo omo maami ntie konkote sa inkaibo ne inkato ya omo tu ede ama omo maami ye de emra ne bisa eto aso bio Man fanizi na de mame data Catry yen fancy sa brave pa sanka mama gina yesi ni pewu anu nwuye ne honhom nam e de pasem na ka be ka share guesses Ebra obetna ha no a me ka sa me ko inside aba no ona opampan bi ono ba mete se waba me ko inside no ne gina ho e gina dem ho pa wow enti me ko na me ka che ne se sesia no waba hai se waba dia ani esrew sese no ye ntimi hu physical ne no aka bibi ne mom no try bibi ye bia no gina ye chi because say no eba nipa mu dia ye ni obi a agi se onyankopon ene wa wo ye honhom at this time ni ye mfa ye ni hu nti dia wo betinya an se obe gina ye chi na de ye bia ebe de ebe ye obi de sunsun boni bi fire kire ba wo beta ye gina wo beje sa okon na kon man efi se ye da ya woni hobiem se obi ne kun wo se nya obi ne kun wo ni nyina wo nso ne onyankopon ntamansam ba se si ane de ade a me pesa wo ye ne se wo bebo ye ho ban se wo mba because si ano ba bia wo gina bia nso ra ho se we ja wo ma ho nanso ye ho hwia enye ye yes e se ya yete e kwam de ye ne wo nko kan kire obi woni sika nko kan kire obi but first ne de kwam de wa enye dan o ma ne wano bibi o ma o sika kora na aduane se wo bedi bi nanso enei se aduane nti wa wo kwai e kwam de wa na woni wa wo personal money a wo beda ho ama kwam de enti o mo ai na won ta ya chi wo bibi bia ye den ye bia mu na menim se oda so wa hanso won ko ye me de migide Catry ama me ra ho sese Stephenye se mama gina sese de pasem na be ka kire no esi nyankopon no na okuma wendi ehu de me ka kire mama ne sese wonye ni pa biu but wabayam frama eso obi timi di sama impedi ni mechi ema kache mama ne se ma onyaye bi se ya tanto okono na onim situation bi ayenem se na ya wo na enyen so wo ti wonye se mai pamai na se de na batan yem hihie e wona hono wonye sa na baby ani panyina pudra wo se ho de no se hidra o ma wonye mele mai
Awusia bera ho ene ketri sese wunim se maame oyobia Ghana fo ani dinechi Ghana fo fa da yebedi 1 week ni tudwa na Ghana fo mo wa broche titiri na broche pa minim se no mo peges asem ka bibi kire wo sese ya no edinka ne beka se da onyankopon ase because osi ade nyina me mfa ase da man eye bone mu die nso osi mfa ase da man efi se ochina no de obi ani mu ochina ene de ehu na ochina de na mse ani mu ochina ntini ye bompa ne esre se onyankopon ma ochina ne nye ochina papa na enye bone ti se de enda ye wo mu enti Ghana fo nyina nso ye da o mase ekoba ne se bi mu ba ha ba chia ne ade mo abroad nso bi mu frɛ se de mo tae tini ni agipa na ye bompa se ma ne nkoye ti se bia na wotwida ye bedi eye ye be ye ntino mo yesa se ye ni na wie nso a mo nkoso no mo tae chi na me gidi se ma me na no mo do no mo pena asem no ono nso beta mo chi na ono mo nyina emrepam no mo kohia wo onyankopon ho a mo nyina ni beji abom efa na wotwida no ye de ahye na me adoma 25th of March this month yeah. Okay. I didn't quite so Roman gadem. Okay. A hon na ye no. Na e fa se ye ne die. Se se ya no e de akɔhye May 30th. Yes, May ending. Se dru hɔ a ye besa mama so ate, but se de e May ending ankasa. Na number bia mo de betu dwa e bi obi pese wo ne mo dinkete mo di ampacho. Number back where 05544541115. Okay. Abusia number. Abusia for abase ni die na te se. Enye ne mane nkoa anase enye busafo ne nkoa na brichie abo ne mmom no abo eye oyepafuefo nyina. Anti na eye judge kumpala mami akia kwenti na te se. Omo nyina akawom na omo so omo dia bobo omo dia rero te se omo sua madofo omo bi omo no ya omania mbie omo ti omania mbie esanso omo dia baako a eye okom ho na ma omani ji abrebia no watoa na nanom wansie do dia na che se omo so omo nsem kakra bia wo so omo ka emfa enchire anase emfa eye ya mami akusia chiwa ho girls na say girls SP tie gontie omo nsem eno mabobo die eno mama ne dia eye omudi eye de emba ne banso odofo abusuafo ebisa atwas apostle Papa mo ti say enya ye kura bi ye be de urade ase nya o wa ya bedru ya no nyame oni ye diniye erum se bridge ya boye die na nso so nyame pe na wo ye dini be ka le se din ena ni monyam enka asofo dia mo ma kwa ni yere ho kura ne die asemi na obezo twa sa ni be ka no o se mami akosi akire wa me die ubusa aduamo a me die wo se ni ya be ma ne me so mi mi aba ro ni ne no wai the friend sister prekope it is how ya the jungle sani abubo no kura eduru ba bi osebra anye kama me san woni ete na wa bro for ya ne dia edi unyi akosi akire wa emfire me nche ma ne ntiase da na konyo se me nchen se de be ya wo pabrofo bi a wo betia me na so na maboa no ye ne noa na wa adwuma yi mu na oyo bi a ebe tin se di pawire be fire no ebe tin se ni pa be wure be fire ko se akire wa fi se ne brofu se bi ya ena ma ye didin GSSP ba no na edinu nso se atre ko wiase ba bia ne dia ko se akire wa rekura de owu ye ne biate se ni din even ye djuma mu ha ye djuma mu akura no ye ni mu da owu ye na biate obi enu se ges na de de fre no ye se urade se on fa ne kra ensie na na busua nso ene ne ma no urade nso wo mu e ma ye ba bia ntina obi a no ye chia no e ma ne hyeden
mesira kosua sɛ wɔnhyɛ ne ho den ebi sɛ menim ayɔnkofa ne da wo ne maame no ntɛm wɔn deɛ wɔfrɛ no maame prɛko pɛ saa na kosua de frɛ ne maame ɛna maame no nso de akosua ɛdina sɛ wɔyɛ ne dia prɛko pɛ na ante na ayɛ bi maame yi asetena mu deɛ yɛsrɛ wɔ so nhyira de ma ante na baabi ɔwɔ biara no yɛsrɛ no sɛ wɔapere ne maame no nkwa na yɛ na anyɛ yie nti wɔn nso ni awerɛhoɔ na di nyame pɛ ɛna wayɛ no ɛdi baabi ante na awɔ biara yɛkyia no ɛma no hyɛ den ɛma no moni adwuma ate adwo a gas ho komo ene yedi no ene awia me se brika britia bi mu yetiefo ni yahwefo ebusansam bebre ena se bi nya yenko na apem ye wo mu so no apem won papa naja media me beto mu nti me se obi bisa me nasema me tumi kan bebre ena no de profa kakraka eti ani aba mo sa mo ayen na mo nka kan ye be ka ka yetiefo a check a cran and check pizza. Nti me de me bedroom ha no na o ne me sister gina ho na me business mami a o gina ha nti me wura ha na no se waba tena se na asema wo ho ti me tena ase no ka chem na msa mama pen mu sa o se ane nam sa eya dan e na mama pen mu se de bebunu betimi ne pen mu ate agina eno be den na obo no otimi bo ne bi ntimi de okeka asa nam se ti maame ne frihne na abedru he ose ne krom ye manso atwede o na mum oda pampa so yi no ohunu se okofi che se awerɛhoɔ ne yawdie asena tade sister part ye keka ye maame nsɛm de na mesre se ye wo fi a yanka no krankyerɛ ye ma se yen titiye mu ne de panimu bo wa yen titiye a ye de titiye Africa sa ye mo panimu ne bi me ma me panimu abo me bo ne bi wodidi matem nso se ma me ene wo nso se no santete ne de sabe anya adom producer sa yatiti wo fie pa dia unye bi na mami na sam no ewura ye nyina enam sister se ne adwoye mfa ne mra ne de mami betena ha ye wiye no no se adwoye hwe na mami ko fie a ne nkomodi enyi efe anhwa no okofa wuduro bi akana no frisa na mami na ye krakrakra se yawudi anipa bi ama na be wura mu ne de no nso pa bi obeye I'm say, Mammy, the name is Sister Kai Tripam Juan or say, I join Mamma Menemra. You need the dim commonia can some Hannah or three who are Yibia. Yow no, a be free no more. Tia mamma, dear quiet fast who no, a with a prusa, and a dear few na, and I'm so man, no, a be pia. Yabaka sa wajaya rehum, or jaya nijina. Oja yesu che say mami edumre bia anti adwoa me retimi ho me ho na okai konachi me se enye hwe amasa anka ye nka wonimi ye yesu yinim ba bia ti mami dia sie bia no na nyame pesa oba enti emfa ne se we Joseph Sister Pat, Mami, say, dear Becobi, I know dear tree. Men and I say, Mama Gloria, Canada, Royal Bank of Canada, ye, or say, Meko. Yes, oh, one sign now, one quadrant home so, Beco. Dear Becobi, I would dear chitty, ya mammy. Empukra de bechi amane wuo no menene kasa bebre eya kakra no no asa friend am se guys ene ye say ye was almost me say yo nam so omu nanim sentienti tie doctors no aka akire wo was ho ene mate
Tie kakra me ne kasa na me san fra me nua nam samele. De ma me ne ye no. Me hunu sesei osesa ho adwa nam sen na me de kasa. Na ye kasa gases fi asem a emu oya. Manso atwede fo mo ahwera de pa. Abusua no mo ahwera de kase pa. Ma no nso ma me no echa ne ma awerɛhoɔ ani gyina fadua benimu Oyerepa FM yesu ahwere bi pa yetiefo nso ahwere asamse de obeka bi yinua be ma am se no ne ka brofo am se owura Christophe oya o se me kira guest fi ade ntine e friend guest teacher se guest teacher na bawo na bre ya betena ne nchen ya na ono nso ene guest fi o kire na de ne aka bi ne asre na ye pese ma me ne yawudi a manso ofa mu no ebe free ni mu sansa ye koye chi na ye bunkompo ahwe chi a na aye amamra no ana anya adwuma ye nko school dade na nso broni ba ye hu no emra no mo mo ka bi kire ye nse obi woni fie a ankantoa no ene ne nya kasakasa entoa obi woni fie o enso nipa no a wono to akoso akire wa woni fie no akukọ no so akwada ne kromu no akwada na ensu akukọ ni twa ne hu sun yi nanka obi woni fie na me majoa metoa no se me kobro no a ene de edani ajoa woto a obi woni fie kobro no etwense kan no ese di bim dia as a nation ye kwahen omai Ghana eni fa ne edro udi unu abi fa ya mo sister part na wadwene hu mienu so we ofo nsa na me kura no show na me de sister part ne na hyem no eye me na na wura mu na emiam se anka me ka sai se yetime dwene sa de wo yi a ye yi wo bia ya yade ayaka de a se ye koyechi ahwege seswen sam no ka ye no na na me bisa se manso kurodua no ABUSUA kase no na obie ni ho na panmu bie ni ho behwe no aye nsiesie na masan ba be kase Bible kase adidie mu na mane wo ma me na duane eno ofrefo mba ya okopedi ya enam so nanka odidi wie ye no se na obi bedi obi de ne zato aduane ma onni ti ne wo se wo gya ne saa se bia kampo no obi ani a o gya ne saa si ho se adan na sei enso na mpanimfo o manso kurodua no atwodie kurodua no na abusua wom se beyensiesi se beyede amanasa odi abepi Oyerepa fo so ye ye kan se awrade a ebre no so a ohema ye wo obi ebre no so a oji nipa ekra free ne nsam no ye di nsam no nyina ma awrade na ya kasa awrade onfa ma me ne kra ensie mayen yankopon ya doma abusua ene kura hyehyeye mu ti na abusua nyina si gina ese kwada so Roman old Roman ho no bedi na watcheda eye benade ye edi animu yi 25th of March obanimbo so me de to so aduonu no de ye katra ye tiefo ya dofo Oyerepa tiefo nyina omumra mebo ye nchi dom na dane sebo emebo dane a dufochi obeden suo mama na di emfie dukro ntimi na ne denchem de kan se omumra na ene de ba mo wo abeyi ase atwede e coach amansa ade akwato amanwansa bo adwoa adofo seni akwakoyesi na ni wuo no obiara eni enna na ekokusiye anase ebai ntimi ama obiara eraho ana ama oye oyerepafutuo osofo ne sof mami na ye mami ba ko ka hwinso eno so biara eraho ama ye do omafi eye mami na yesi obi na bone no say enti hyemison ebia na wahumi bio ye kwa ya be ya wo tete baby twen odofo so wo petie ama obiara de afin na obianso edi adanse edi afo mami wo sanse na mami owo akomapa owo adwen papa so de ma obia ne wo so eni kan yin kokosi adanse
a eye oyepa efiefo edi etu gana so omudifa maami hu ye de emra e kan say Erade onfa maame ne currency ade pa na ode be kai guess apart from brofo a ye nyina ye nimu no ade pa na ode be kai akosi a kire wa enka de ye bebre ne enka de no ebi ni se akosi a kire wa se oji bibi afiri wo ha wono woji ni se wodi amo ato no woji na ade o wodi ani ade na agie eduru bia na etwa se mama party ye dia asem no bi yesere yes yampa na sane maami we sitie no wo so obeje ade na obeje edi fama no wo de mana asem bi eni akiri na ayo odwen se wo ne ne betwede a ani obamu ahu se wo de amo ato no obeje na ade eye subia na wo maami no ho a mewura mfini da ana sania maame no so ositie no ebiri bia so wo manso na ne ho dodo no a obefa phone afranti na asisia wonye bibia obefa phone obefranti na asisia ebi se onim se wo franti na nko adia enya dia antina abehwe no amana tra ahokyirem ada antina abeda na chi amana da ne santi de bia oso ya o santi na wo de me da wo ne kasa wi wanya kada antina de wana me down wadawroma enene mabatra tv so antina de wana me down wana ohweme to ya akosia kuro maami musa antina se maami ka wakoma to yem na menso menye umu wo noma bia oye ama yede to me ka se brebi na ye program ha ana antina so won kabrofo na oni akro no a ye ka na asem no ekoba se GSSP contribute no antina so won kabrofo o kan brofo ran wo so garara hi na enipa no ano ya ye din ana GSSP so garara hi ana so ko so na garara hi no so ano so ase ne sai wasefri me se wasefri bi so maamene ye obia no kwasem ni ebe din se ye wire bitumi afiri no ye nim ne de ye nim no pa ye ne na nya samo ne na ntra che no nim kakra wo no ho ne se wo ne bia no osre how are you ai bro woni bia na ni to woni mu an wo se de wo sitie bia wo ye hwan wo ne wo ebekasa asre na watwa de oye so ye kura ye ba ye nche afi ba akumu wo da odo adi kire ye odo adi asre ye yes de in fact ye befe no na ya hwere ade ena nya sabinya promise broadcast limited nko a ena hwere ade o man mu ni nyina ena ya hwere ade said ya semi sitie bia odna no tum nko a bia awre wo say ya awre wo say ye ni bresa itesen obeka sabe wie no na onsere kura wo besere so maame unim sa maame wuye koso a ye nya fi abrochire no abrochire fo obetumi frame wo se sofo edia no krasa gas ewu sofo se wo kasa sof gas ewu a ana magie di gas di owu sei yenini edi sofo wo kra yese wo no wanje ani ti je mo chiri ansa dabi se mekan wo fi ha se me mfa mani hunu akoso kire waso da wa menyini ko bi mo se ye koduru mogu ho ya ko fa no free suntra so aye de ko no enyina na ye de bashit akekere ne ho nyina na ye koduru tafo mogu no ana me ka kire owura na wo de ne be hye free jim no se onyi bashit no na me hwe se no kure se ayi wono a owura ni yi bashit no ansa na me je atum se yakuzu akire wa once sa na once sa nyehwe sani anu otie aye ne betra ye programs apepe na no de da ho oda what se obia
afa no Yada se Lady Bishop ewo fie hanom ne nyina ye ka na George Kumpala na ye nyina ye pene ani akotore nim se sisi a wo ye dia na wo fam bi wo ye nim se so obi are be hokura obi anu ha ne rebe ho ache maami container eye antina Lady Bishop akwa ba ye di gas won komo kakra naja won su di onim kakra fa no ho a woni ye be che no wadaro yo ye de radias medasen so ye da ye tifu ase wodi empempen so ye asafo radi dia bidro ye fe eso ye ni na ye be kase ni esi bia ye de ni onyam ne ayi me radi nyame onye mistake oni oye bia na fe nyame otini oye bia nso ase if we say Bible my to Hebrews 9:27 osi etwaso ni pewu etwase onipa bibrebi ewu na yewu echi atemu ho dokwasim ni ewu no de yebewu na one ye ba wona mfem ewu mafo ye ko honhom fem an ye ewu na yakro dokwasim ni emoso kan na no osese ya na mayewo nti siesie wo ho o se dipengine hu se ewu da ho menipa bia ye nyina ye mumu nkoda koro ye beko obia dedura obia breso a obia tam dura obeko na ya na ne obi wu amebisa me ho ne se na so sa nipa wen odwene sa asase we nya ne de a o kari koduru se nyame ma ne fie bi se omfa metena so no mfa nsomo no na nabi dura okra na woni mu no enye ye maame de a nye ye papa de a nye ye busua panyini de a nye ye kunu ne yere ne ma de a danse boa ne okra ne ye ne de a no obehwim ako na ehefa ene obi biara ene daso Paul ka sambi of 1 Corinthians 15:19 wasisankenkwe mungu na nke wo Kristo Yesu mwani daso dia my God tere asundere na ke nyina ya ni nipa nyine mu mobrofo seye betena asase su ye bedidi ni anom ne ye didi ni ada ni apa hunwa ne japade ni sikade ya ke ni nipa nyine mu mobrofo ne woni ye wu ya ye kono ehone ye mbota ye ni daso na akoso ya bedi aseda me rade ema inshranken rade woni tumi ye na opese wo ye na waye dukreni se ukotu so yonko abojo se ehia enye serie enye dwane ko ne sansuo se wudi ye ho sansuo se ho na wonso di ejato mo ho kwa befa so adum no na ne be kan se ne yesi bia ye de aseda me rade onyuntuni bi to onyum na nyum na ye minimu to ozi se ye wie Yesu mu adwumeya ye ni no bedi de upi se ye wie ye adwumeyi o ye wie wo brebe ya ye ni no bedi de upi eno kwasem ye sani Awurade asoma hye ye nyina ye beko na ya na inhranken Awurade se ye nua koso ye kirewa menua no menua kuma nyame ya adom wewu boko fefe obi a otiye bia so na chan sene Bible aka no na inhranken Awurade a wafre ne boko amaye minim yare e bebo me na minim ba bia mewu ada na minim die bekome minim se benyame nam na no Bible say Yesu kan sembi wo say Jerusalem mabawa munsu mo hone mo ma na memunso me dukrani asase we die say wo haw ni amane ni areho ni obre na no osenkafo say ade bia wo ne bre tia ne de aseda merade mechia ye dwuma panyini Mrs. Ajman echia mo pa san se mo maame a nyame ato ne nsa afre no
ewi asede bia meka me se obi ani hono mo wi anya ya obi awi ya sanse woni ayemo ampo ewo fie na wi abo ani free ne da bia wote ya utun se wa asesa na nkanto se nipa nyame ahome ene woyemu tie papa Mr. Ajemane ma emi yedwuma ye mpanyimfo nyina emse guess we ne de abutu obia na saa ne nyamepe na waye nti obia nhyeden ye papa ye maame ye mpanyimfo amode adwuma ya no ye ma obibia hyeden ye ma adwuma mu afo nyina hyeden ye mankwala mpanyini obibia ye ma mu nyina hyeden ebio ye ma yetiefo ya hwefo me de kura de masumbu me number da Friday ntino bishop eyeni ye da ben bishop na wotwe da ben bishop ma me die ne kumono na dane sabu bi abe continue me kan kosi so de se me mo bi obi bia yetiefo ye da mase odo amodo yen enura kura de ohine ba ko wa himfie freme ma me sofo na de na mo ma adwuman na msena na wadaro ma wunim ne ato yen wo se ampa na msinyambo ochina muntie bebe adwuma tutimi mu se etitiriw ni enimtini ni nkuma ne nketo atie ye mpa yedam wase samodwene ye ho na modo yerepa dodo na no kura de obi ka kire me se ukuada na ye ko gas kromo no obi ka kire me se ma me sofo wonim se kromo se mukura yo na mse adan wo se ma monko adwuma no me yonku be ma me tele wutie me yonku be me se se wa yerepa fo na me ani je se si ade awre ho aba anka wo mu nko aho akan ye ne yetie nyina ti no kwasem ni yedamase yetiefo wodo amu wo maye ntomu de tenya da agitre TV ho ehwe yedamase akoso ya obapa ye mekan se shaden wate onyumtini no oseni aba bia pachamane ntito ni Kristo dom na waboafo uni akoso ya we chire kama uni anom o maame ye we chire ye nyina ya boto so be ne den wo wi okurade a enkwantumi nyi na ye ka chire wo se hyeden enra wo se ma mintumi kura o minya ticket man kama bafie ma minya ticket na ma me bɔ moden se bitumi aba okwasem ne ye de me kan se akoso ya hyeden nyame nhye woden awurade ma wakokoduro sansa gas de woye wani ko na de metumi aka fa gas ho ne se enu akoso ya kyerwa nyame ema woda bepa ma ye wate nyame ma da bepa de kaisa reho bi ba yadwuma mu enche kura ye wo ha no ade sunu be wura nam gas wonto obo se wasi mama me di wa de fre mama sofu jame se na osuna akoso ya nyame mfa wo krensie yie mayen akoso ya edi ni abde fra na me se gas mama mpa so media me pempa ibobia gas mama so me se me pempa ibobia mi pesika de benimu ne se menu akoso ya kirewa kakra na ameni sika kese yankasa akoso ya nyame nhyirawo akoso ya mesi nyame nhyira wate na pa na nyame nhyirawo se wo hwa wo mre wafo hwa fofore wa bonten behwe ye ne wo ye adwuma wo boa ye wo hwa ye akoso ya gas de sasama do manya wo nhyira kese nhyirawo frise de nipa be ye nipa na nyame fa wo so eye gas sa gas be ye gas ya sa akoso ekyirwa be ya akoso ekyirwa akoso ya namoso wampo so frefia se na aba woje na wa tu akoso ya namoso minu akoso ekyirwa e friend gas SP sebe ewiemfuo bi ene wa ye poplar ye papa yima ene maame yemi wo ma fidie ena akoso ya woje ye maame ya wa tu ye nyame namoso
ama akoso echire wa ya akoso echire wa nti guess ye nyame ye metumi akansa akoso ya oba chire wa guess SP ba ko pe wasi memska na mko mama sof we mesi jide ye wo keka mesi memska na menkwa akoso ya se di sika na to nkwa akoso ya anka yene woba na ene yenkudin ke bebo modern senka ye di sika beto no wo kurade a enkwantu menye ti ebe kan se akoso ya nyame mfe wonsie yi maye oba pa medase ye dase adafo sabi owo ni bewie no oyepefiefuo omantena omotutu omotu kochia eye abusuafuo na ohwe santinya atu ya na hye eye oyepefiefuo na atu santin ekwa kochia abusuafuo ni ekokotie ensema omodi atu dwade bi nso ye de emra unyamina na odin na yi na ksabu se ya ese o se yina no itimi bedi kama mu yako so dia bandi unyamina na odin na yi na ksabu se ya ese o se yina no itimi ba na yebeso be mabusuan yako sonkopa because yesi no de asiwo mfansen mpayifo anim na asiwo usa busuan so anim so yentimi amma mabusuan ya meche busuan no sa sonko mu a na ese yeso yentimi anya ya sede yi ntie baya se yebe mabusuan no yako na fe se bibisu wo ha abusuan no betime ne yeso adwendwen ho a ye de ni so atoaso tie baya edindie wastra no o se nyina ye hye ho den nyina ye hye ho den na fe de toaso bia no abusuan so aboa ama ye de to abeboa ye nyina no ye de ato tie eboko ekoye nam so a wepi oyefa ho asem na meti by bedi transams enti yehu se mafan na mo ne ye adwuma da bia program o mo ya yenso outsider yetie the contributions ene na ebi o ho a de be ya asresem ne etese eya ade a eka obi akoma eda edurbre bia no aba fifi kakra no wasaba no no ma be adwuma na nsem ho na hododo no kakra na okopa yarfe me nkra na already so kase odo obiase emsene nkofo bisa no ti obetra radio so no so me yare kakra na me ho atome na me da busia bia nso a na mini ho mo kai me se mu se me wombieye na mani ajepa ave de di be na otwe ana se ndinsiem ho a you fear na information abase yenua ba no wakanchine ediane si jaso mini edena ukokanchin gu saman yi enso se de okan bafo wu kurade a enkwantimenye entiatie no enso ya naso yenim se munim se de asini ena wenso yankase e fremu phone so aka ya phone lines ne dia blinke pa adofo ne abusuafo pese frɛ nyina munya betre ma ye bepam no ene ne ye ne mo a ena e kaka gas etie bebi atum na wonso so de opesa wo ka bia no waka abusuafo abasege na che se course na
na chese eba obi afrefo obi apese unconfirm Mr. Yeye Mame girls SP anase girls watu na nanu wonsedo ampa na intise na aye de course na aye de eba na yo oyepefifo no eka munsem nyina wie esanse busuafo no eni ati na omani abie ntino omoda oyepefo efiefo no nside ase ema ne koye eni jesem ekoye nkranhye sempa yenkonkoto mo nso omaseda omode ma oyepa efiefo emra te ma bofo se omesi management titu ensi antina part no department no so yesi antina department no so a enam so be ma management no so ate die esi ampa enipa no kobai na afesi enso etua na mo behwe se ade no ye nokure anase bia asinhunu bi ampa abofo nso ba nso ode beto so se ye nokure na adumfo ene munyina amom wanti ya pe esikotwa adaka bi edi na hye ene ne chese edidi esidina de ya betinam ese ye hwe ade ne ye ni munyina adia na ye bopo a ye ni munyina abobom na ankoye se ye titu anoma ho ye di kokyere pani se ede anoma ni bundi kyere me enye ne kwanya ampa ye so de betu mo anum mo ye se ne dey mo beba na mo nso mo ne ya bebum afa adwene ye hunu kwa ebe fa so a ye bedi na otwida no ya afi ya heda ye de be kura ne ti kura nse we atwe mu a ye twa mu nyame adom ye bompa ese o ma bibia antum kwan so se mo be ye kwa mu nim se de sitie ene se ye twa mu a nyame etie mpa ebo ono anada o ma oso am wo ne korenta banso a odimo abeka ense intimo ba ya beje abusuanyi ya na mu adamase ama makwa aba nya sa aka se edo no amwo ma gas prefect no moyi na dis ende de ye a kire ye ni aso ahade pasa se de motie no medamase pi ye di nyankopon edamase se madwene ye ho ye de hie frato onum na ye adwuma ye bese mo mantie na mo de do abebodum ye ni age ntie de aseda manyame efiri wa as abusuafo munya muni nsana mami oyobi otibrafo pa tese oyi brafo ba ko pe ene tuwa na wa oyare wo bubu egufom krampa obesori agina ho mami brafo yo kakra na mi ama aya ehemi kran no before mami otibrafo akasa ni sema okenya so esisi mami ni obi a mo pe agudie enye se bia se bi wo weni e ka na kira asemo nanso papa wo yen papa wo yen tina wo tininti na mo bia e ka na chi asem papa yesi obi wa na e ka na chi asem papa da bi redie enti sa na momu no oye ni papa a memekra na mitie oyerepafutuofu a odofo semanti mami ka wo mama nti ne brofo ba kokra na meyewu na tete mami no wote brofo pa o mo bia ni ji o sho bia mfum kunai tese ochichi obia re e ma ne twasum e ma ne ye anije sempa na anti na kra pudi onfani ndi agro kwakwa ese ne mami preko pe ne ba preko pe nso ni eye anti na ma obia epe eye girls asem na odie mekasa bebre yenkonkotie ne brofo ba ko mienu bia na tese o kan bebia agi he no nye de emra ne banso a mesa kire ma adwene e wa kire bio brofo asam no hyese ne nyina is dangerous is the beginning is girl is mine oh galalahi use galalahi how oh no good at all. You know, what people is boy is girl is wife why is come no coming is come down
you brother for queen. I wanted this. I'm not this. What's that, bro? What's it? What's it? What's it? Say, are you mad and then calm down? You guilty? I guess. You guilty. Guilty. I am guilty. Guilty. Not guilty. As a man, as I said, guilty. Not guilty. What you say? Oh, it's a papa new for not guilty. When I am guilty. What you say? Yani yesia ya no ayeka ho asemo mami otie wo baboyan. She. I am into the anarchy. Obuso bobo. Obuso bobo. Agro me ka say na. Oh, yeah, boso me chichire nkofo yi. Chi okro san waka. Dia do better boso. Kina no otuma wan ba so obeka aso ade e bo. See obeka na ya asem. Enti e be fa nsa. Prediction ne ya wan di no obo. Oguso bobo. Obo. Hey, ya di sie. Ko fra hunu ya hu so onyam. Hunu so dia o de ka. 0322. Adian so se wufu mobi a entwen ma ho nche. Ama mra ne nwo ansa na wakasa. Enye. Ade akole ye na ye. Enye. Ankoye kura chese media maker as ade na ya je nsam dudu o. Wo be wo ye de ne ba. Obasho ye de nua obasho ye de ne ayasem adoso na mesra na pem oti kokoso na pia wada woro ma wutie ye wa woni tua wonsam ne ye hye sese no nana abompa ya hyeti ahimfu kro so enti wo to no ye hena sasem wo ya aho ana ye se ye be chodwa agumutire se ye ba horo mu ho fi no de nya ya ahimfo de enti ya nyame adom ma me container ba eniema ba bia nso de na mo hemfo so yi ase ya de ba kwanyu ayi kwanyu so ne ya kan wi o ya do kotumba kwa still o so ko chojan se ko ahuru fi no emfa so ya gala menso ne nyina sai wo ma sai ya nya nyansa kakra wo etiri mu wo mo nyansa ba wo hwensem abu akura hwensem abu o men ya menso ya ni so ya se wo men pesa ya mu obia na ka sasa mo ya hemfo so ya se fata ya kwahwehwe ma hu se efi bia wura busuani mu wo se kura so aboda mo so ya mu mo efi ho no so enye se wo se wo ko te de ukodi ere ankura ne binya kura na wo mo ya bonsam ya baifo na ka die ti na te wo do kwa no won ti atem anan ka sab de be so won wa human wo say wo stop te de ne so say na ye council na ono kura no onyi ni the baba makai wanye ni na ko hotel okokan se bia ba ye sika na da pa ese se nani da ho nani da ho ko ya ma me ne anuanu ma wa nani da ho pa me se na nan ma hifo se asem woi kro no asi so that's about hino ho number 1 bo mo de che wo nkofo aso ne yankwa twaja na ensuo bi wo ho ya wo horo na fi ne nkwa na wa ya abusasam na awura mu ma ka madu ayare oh etina nan ma himfu na gunsa ya de ohuru fi ya de twadwan sasa nyina ye wo mo dia me beto ma so atwede ya ti sasa bi da so bi akodi ne ensuo ne hene ensuo wo arishamu se na na sata ne ba me hene me ensuo ye nipa what ya ti kro de ahine sam no de guess ya baba ho no why ya ma ya dwen emra musuo no de wo ho ye didi kwati ye kana bro ka bro fotra wo ma wo na I'm going to the shop. You pennies. How? No trouble. Trouble can see it. I want the trouble. You are pennies. You man. It's at our hair. What do me? Oh yes, I want your penny now. Penumodia. What in the chiaka? When you want also if you are so a challenge, what to be a horse red. Short red. Our patch at our sir. And shut up. Sister, yeah, sir, or Bajay. And Dibe mwate. Yes, now. Yaya ma ne wa fama ya. Kafra pa. Sa wo bo wo bi. Ama wanya fopem. Na ono so de etia wo ka hadwere papa. Wan ka hwe kwa bibi ba ya no. E na maka no. Me se obi eboa wa. Eye me dase. Ene ka kire nya ya akọ. Nya ya akọ.
Ti sister, yeah, hamo. Chopman mother. How? Come for the Chop my daughter. Chop my mother. Uncle also there. Chop my daughter. Chop my daughter. Chop my mother. Mother. Okay. How possible? How possible? How possible? Chop my daughter. Chop my mother. How possible? I don't know. Ghana region is mother chop is father chop. Why? How? Not with that talk. I don't know about your sister. Woman, me, ya, papa, a danator. Nanti what you back on. One casameka. What a chill, one casameka. I walk ray denti. I walk ray die papa denti. And mon papa, ya bonny. Yee! Nanti champagne, so what dark ray so. No one's aquadana, my minister. Ah! Papa, dear me to me who just as I can will say. Ah! Kaya na ban pennies and you could tell me say ya ban she any man papa. Dear Janus uncle. No way, why anybody else will tell Croman ye? Eh? What about we know fair? Now what in me quack dinner bapa no jira how I know the year cabin mount. Said ya we so now boy. Ain't any back crying in the penny and I said, then quabbing the buffer so begin the pedi. And I quabbing the buffer so there was any pay why you bonny. Papa Sibia was it hey ya. Say I twice why father no. Hey, my God, you brother foot to cockaway. Hey, another wow. What go on you say? A father. A for chop my daughter. Chop my mother. Bring me your mother. Bring me your daughter. How they coming away the pa. Na ya hu sampa. Ti e boko for so girls catch e boko for bro from say ye tell omo. Omo ti e tell man on na ebo. Is father is coming is Oyerepa is Panyin. It's now. Oh now. Ha. Ti esem faster. Mo for nim lesisia. So dey for Oyerepa. Afford no. So ti ase father wo ben ni na bam na bedu. Uku wenye face. Obi abranti a wo gina. Uku wenye face. Yeah. 40 years. 40 years. We were defining our defilement by 11 years. So finish as a real quadano. And then defilement by chop my daughter, chop my mother. Obi abranti o tin baby na do tanta say akwasano. One year as I'm to walk abranti memoska. To gas bonus. Miss of fashion mra. Okay. Why didn't couldn't bomb. One dear, what's also almost powder? Family through a money feeling so page in the soul. Yeah, I dear. A money so feeling. A money feeling. A money feeling. One a money feeling. Now, Michael, I would your mother. Father. Right, chop my also one father. Chop my daughter. Chop my mother. Chop my daughter. Chop my mother. Me and you. Enti nyame adoma of mame ene week tin ko ho. Enko ho nko konto ko ai. Guess if our fidie no. Now what is say? Where they can bro for? So for suiti you. Wa mana no ira no. Ayo. Brofo beba nenne. Nyenne. Enti atiefo munya abotre. Adwuma no minyae. And no fit. Enti obi nya no kabrofu I no fit. Mama no fit to cry. To cry. Enye se adwuma no megyae. Minyae dam hu donti. Mama no fit. This week and no fit. Next week you be fit. This week and no fit. This week you no fit. No still fit, no fit. Okay. Mami tiwa minya adwuma wate etiefo nyina medam se mu busa me. George na guess where nyame nhira wo bibia me do bibia se obusa me metiase me wi adwuma ne menyae George adaroma me bone setete
Profit. Take easy, munya wotre mami. Nyame be ya wai. Yete opa. Nyame show bibia. Omo bibia nkwatentene mami na yebehia. Yes, I did the I know fit review. Oba review tea. Also oba I know fit to cry. Next week I be fit. Next week I be fit. Next week I know fit. I go the check me. The check up. Okay, check up. The check up the doctor. Okay. Yes, sir. My friend Mamate. No ni pediani sisi no so na nyame adaro man ne ho aye ne dendende no say no man kodi banku ni abetie. Next week I be fit. Today check up. Right girls, nyame nka ho. Na dia ka ni nyina won siesie. We miss you so much. Mama di for hausa busiafo oti ne brofo ba ko pamienu pe no just ashaku ekikiwu ntumentina o pebie mu atie o besanye bi atie wate no fo mama yo bia no pesere just nene ji obi ahu se ne mane krampudi kaka se ebasa mama no oji awo na ne sa owo de mama no oji bi pa na mama no oji awo pa na o hwase na no otie e wo studio ho anase oyerepaafutuofo won se ya na chese saa ana maame no so otie e wo fie enti maame ni obi a chese oyade otufo ebe futu a maame no otufo ebe nkranhya maame no hyenkran eba se yenkrokro nipa yemanipa eninja maame no oyerepaafutuofo no ye number 1 akasa no ye abraboga abrewa na se opespes shankasa ene me maba wo bi krampo empe life sanes na eye maame die ne ni je life ho ankasa enso mi fa ni na entunchen no na ye okanse mama no faith na tam oba ho ne ehu ni mmeka kra bi na eche oba ho no ne de wa twenye mu se maame ne ho ebetso no ampanso ne ho to no osan bai enti ni nyamra ne ansantene kan no nyanya wa twenye mu se maame ne ho betso no maame ne ho betso no ene se fofie antwata yakodai akoko bon ya etise eye maami akosia chewa girls sp anase girls atwa na nanom owansie do no odofo na akwakoye arehosem pa na akwakoye arehosem efsanse obatan nenim de ne ma ebedie na sise ya woni wem obede hu se mimei omedidi mimei omobedi den mimei no omunchianka mia na megigi omanim eni abusua na mutie eyo oyerepaafutuofo nyina no okase enti mi esi ana mafiri we kra no oyerepaafuo abusafo mutie no obede kra no mani ade agji eni se kodai a yanti asamude owo yankasa owo eya owo wedie ayeya owo wedie abo obiara pusa tese owo wedie obiama ama obiani atoto obiani ayomokadan obia bisase na girls wenye girls wenye girls wenye fa girls wenye nane yakoda se ne eti ya ne se mami ato na nanom wonsie do ama ne ma etwa ejaduo ama ebusua anase oyerepaafutuofo nyina no esu omuti omani a enti obi awrawo obi esi apeni esense omade ba akopɛ omabusua omamami omonana omade nyina na afri omonsa na se ahwom ana abom yesi kruwa ya no mano no na aboi anase kukuo ayenom aduro de bia no na aboi rofo eja uwowedie eja na me fa sa akonya we so frento obi biara fo se wa oba akade na yesa oba ene maami abirwo 50 years 60 years akokontoka obo aboso e de dinechi e de be nwankwa e de be adenko na maami eya o na tutu wunan pam eko maami fie woni ne ko bo atwede ni na so mpo obo anjo na se no waye ne dia eyankasa obiara fentu no ho efo
enye ansem na wo so wudi ekire nso eya wutie ne ba nenum asema na kyese milk na no otu no de ne nsa boss na otise ne nsa eya ne efi ko no ene man ne nsa no ehun ya beka na koma na kyese eya arahosem pa aya arahosem owo we die eja wo we die eja na lofo mi di ubesia me sanso obe subscribe na wa like na wa share di amamme se bia menya nwode di more videos e di abro na afenso cheche owura me mabusuafo nyina yakọ me mo bia mami ma eye girls spin ma yakọ me mo mo shede me ma girls spin so rest in perfect peace nyakopo enfa ne kra ensie yie ise wo gina ho wo sunso enye hwe ichichi abusuafo nyina re so monje bibia menka omonje bibia hye asaforade nye de ensa enfema yen se bia bibia ebeko bro my crowd media ne complaints me do besi